yesu ɛnam ne tumi nti ne no mie no ma yan kwan ne awie ya ni mo yemie ya no na yan fast da merade e se ni den konkre ni mi ansa se wo ye na do ye wo hoda bi wo na fast da eni ayeye ma Kristo anwumre ye wo hwe ye di fre ni ye fi ba so ma ye ho amaso no bi wo na fast da ma no Jesus di padosha baby a wo so ye ni yan kamo mi na radias ono no di yakon no di yemba se ani nyamina mwa Yesu yako inemo from your gas down one and I don't know no the yanko no the yaba yani amina mwa Yesu anona juya yaba ina mo mi odi ali ya sasa oya di free of people so ya mo ma sama Hallelujah.
Jesus is and I do hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus is what he could not my hallelujah. And then he could not say that so. Say what's the way Jesus that you was Rukonimo, and I was Rukonimo. And I was Rukonimo. Yes, he was Rukonimo. We thank you. Lord, we thank you, Jesus. Jesus, we thank you. Lord, we thank you. We also thank you, Jesus. You know what's wrong. You know what's wrong. Some people to be the front. I don't know what's wrong. But what would you say? I'm not so cold. What you would say? What do you? What do you say? How do you go? I have to say, I'm glad to have some more. Another day. What's the matter with you? No more journey, no Pesania. As I announced that, you're never yes. So you deal with you. I can see it. Hey, what are you going to make? Jesus. Eti wa mayewa. Yama wamo. Anona di wa madiachiena. Yama wamo. Mama ya soria. Yama wamo biemo. Okasia. Uyotu. Anodi wa mayewa. Yama wamo.
Erabibra. Anadi yakuma brafuda mawo. Bible says was small and simple. Now sanction in the sabbath. Amen. Hallelujah. Amen. Ebraso say ekwotie onyankopon asem. Na onyame awutuafo a enanwumrei wode awurade asem obra no. Anwumrei ayawieye bremu awurade asoma no. Se onfa na asem emrew. Na yekase oyodifo a na kyerese oka ahintasem. Etimi kane ewo obi anim a ebesie ema ne bam. Na efenso otimi kane atwam. I remember say ensem bitimi sisu about 100 years ago. Na awurade nyankopon nam na ko aso abie so. Saa so ene yakase oyo okyerɛkyerɛfo a na awurade nyankopon enam no so ede na asem eto fom kyerɛkyerɛ yɛn. Pina di nwa danse ama yehu se ampa odifuo yi okuta onyankopon asem kyerɛkyerɛ. Yakase oyo yaresafo a last week kura ye program God of Possibility Prayer Festival. Memene da obi anani afra enete wodam ha. Sana December program so obi anani afra enso enete wa ha. Ye ba dance bebre kira ma hunu se wana eyale dambo adwene mu how omo ho efi omo ho eto omo na yakase obi a okuta tumi a na chese okasa emensankyerene ne anwadwumasi papa itimi gina ota so obi wo edan yachi ekasa na awurade tumi akukuru no ede na bato dan anim e chese ampa awurade amane tumi na sani pa na woni na hia na mesro se de obesi ubia no wayo de obeka bia no fa akoma patie na won so ubedi adanse ena nwumre yakwa ne nche ahobrasee mu ye freya papa eye Bishop Albert Saki Kwapon ewa fidie so general ya mo akwaba
Asofo mejoso eburu Awurade nhyira papa na me mamu nyina jo na mompo mu tesen Onyankopɔn adom yɛho yɛ pa ma memfa saa akwanya nsoso ɛna menkyia Sumpa TV ahwɛfoɔ ne Sumpa Radio atiefoɔ ne wɔn a ɔwɔ Facebook no so nyinaa mema ɔmo nyinaa adwo na mebisa sɛ mompo mu tesen na menim sɛ mo ho yɛ enkanka Sida Hour ahwɛfoɔ ɛne Sida Hour atiefoɔ menim sɛ mo ho yɛ papaapa Nyankopɔn abɔ me no mienu ba afrida adwoada ebesi na fiada na yɛda so te ase a na Awurade ne yɛn adi ne yie hallelujah na yɛda asɛmpanipafoɔ asesɛ ɔmode social issues no abɛdom ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na saa bere yi deɛ Sida Hour yɛde Nyankopɔn asɛm ɛne mpaebɔ ɛna ɛbra ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na yɛba sɛ ya na yɛka kyerɛ sɛ fa nsuo si TV no so fa radio no when radio n'anim no fa nsuo no ebisi hɔ ɔwɔ documents bi a fa bi gu hɔ na ɛnɛ kora yɛ bia tatefo no tuma wobɛwo nipa a ɛbɛfrɛ a wɔde wɔn adansia atorɔ so ahodoɔ ɛbɛbrɛ Awurade nyame gu so a ɔyɛ adwuma hallelujah amen na bosome bia wɔ nsɛmfuo a yɛfa na yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ akyɛ na sɛne yɛnim no yɛbɛ fidie so a yɛbisa ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ sɛ ɛhefa na yɛgya nom Nyankopɔn no wɔ deɛ nti a yɛbisa ahwɛfoɔ ne atiefoɔ saa ne sɛ kamia yɛsɛ 21st century yɛpɛn so ɔhaw no dɔɔso dodo nipa enyini nkyɛ owuo no dɔɔso yadeɛ no dɔɔso enipa ntimi ni wɔ mbrɛ so a ba yɛmɛburu no so sɛi yutu no sɛi dodo yɛdaakye no ɛwɔ hefa yɛdaakye no ɛwɔ hefa ɛno na yɛba yɛbisa sɛ deɛ na tetefoɔ no yɛ ɔyɛ a ɔnya ahome ɛde ma wɔn kra ti yɛbɔ wura twere sem no na bosome atwa mu no yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ kasa fa bosome ne nyinaa mu yɛ kasa fa sɛ onipa bɛyɛ sitie ama Onyankopɔn asɛm obedience to the word of God na bosome so deɛ yɛne ahwɛfoɔ ɛkasa ɛho yɛ hindrances of life ɛyɛ abrabomu akwansideɛ ɛno ɛna na ɔhwe nyinaa ne bosome yɛka ho asɛm na yɛse yɛwɔ honhom akwansudeɛ a ɛyɛ adwumatie nipa a yɛmfa yɛne hu sɛ wogyidi o sɛ wonyini o yɛwɔ honhom nnuama sɛnea wonim Nyankopɔn na yɛse Nyankopɔn yɛ honhom na yɛsom no na wɔsɛ yɛsom no honhom ɛne no kure mu saa ne yɛwɔ honhom nnuama saa nso so no yɛwɔ honam mu nnuama a yɛ honam nso so ɛyɛ akwansideɛ na ɛnɛ da yi no yɛkɔ so abom na ɔtwe deɛ yɛsi akwansideɛ baako a edi yɛnya a yɛmfa yɛni hu no baako no ɛyɛ daeɛso na yɛwɔ daeɛso no so yɛgu ahodoɔ mmienu yɛwɔ daeɛso papa a Nyankopɔn som ne mma ɛna ɛwɔ daeɛbɔne nso so a nipa so a ɛde nsonsoasoɔ ɛbrɛ nipa ɛno na ɔtwe nyinaa yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛka ho asɛm saa mmerɛ deɛ yɛnkɔ Facebook no so mmra na yɛma wɔn a ɔwɔ so no kakra kɔ aba na ɛne YouTube hɔ na muhu no sɛ yɛne mu na ɛsom na mmerɛ biara nso so yɛkae mo ɛwɔ mpaebom nti yɛnkɔ Facebook hɔ mmra Yo, Bishop Nyankopɔn hyɛ yɛkɔ Facebook hɔ deɛ na Asumani Root egyina so Boss Lady egyina so Vivian Boatima egyina so Portia Osei ɛwɔ so Ernestina Ibrahim ɛwɔ so Sana Root Asamoah ɛwɔ so Nanayaw Agye ɛwɔ so Vivian Boatima ɛwɔ so Abena Ponsa ɛwɔ so Portia Osei ɛwɔ so Danso Michael ɛwɔ so Osofo Aban Dennis Japan so gyina so Linda so gyina so Ade Pashela enso gyina so Grace Sam enso egyina so Felicia Enchuwa egyina so Clement Sapon enso egyina so omo nyina na ye bompa ko Facebook onso a Angelina Foku egyina so Vida Brago egyina so Suzy Danso egyina so Abena J egyina so omo edoso ewo ayi Lydia Akanwe mu nyina egyina so Zinabu Amadu Felicia Enchuwa mu nyina ewo so Samre deɛ to akorobia
Sabredi more like some page no. Meka 93.1 no. FM no more like a page no. Na mo share link no. Ama afoforo ne ahwefo so amanfo so hwebi. Yes. Na wontie bi. Na enam sayo so ema Nyankopon be hira. Mrebia ya mekotu Daniel chapter 12 verse 3 no. Was one or time edane ni papi ekotre ni mu no. Obehran se nsonoma da empem. Hallelujah. Amen. Na sana no. Na me ahwefo ni etiefo. Ena sida awahwefo, sida awatiefo. Any sida worship center fellowship members no mo amoya kwese da som. Eye yen sofo Emmanuel Eje dodo na tai de ne tai de nim ne se ono no otai kan Bible no eye ye twi akenkan no maye o maami nimpon o maami ode no ba atiasofo asase so no o maame no Onyankopon abefa no kɔ eye ne bɔfo no nkyɛn onyame abefa no kɔ ne nkyɛn na MCR obaboa ye na mo de photo no ato so eye oba panyi ana adwoa afra na ya maame wedi mfinhia edi ɔwɔtwe nso kyerɛ nyame ahyira no wedi ne nkwana ne nyina amen eye abusua panyi eye yawboache ana dodo no frɛ no eye Eje John na hotedin pa dodo no di nim no pa eye abusua panyi Kosovo no so no oko eye Santeman hona Santeman SHS hona hona odi behunu pa enti abusua panyi eye opanyi yawaje ana se Eje John ene enwumere me mawadwo chia abusua panyi ene eye fere se aka Kosovo weni adakoto mojemu papa ene wabusua nyina ya mamo nyina ya akọ Onyankopon enode ma Onyankopon na oje na ya penso de abusua panyi no dodo na omo san wo ahotedin na wonte na anu ya abusua panyi ba ko no so ono so ye ne de hie yi a ono so abusua panyi to park ba bi o so ono so ye tia no that just abusua panyi Kosovo so say ne de hie eda form na ye bubu na Joda yawada ebei ena watche yawada ebei na watche ebesi 26 March yawada ebei na watche na eye efijase oyoko ena na watche dai eye dai koso eye anopa no nsia kosi enyomere no nsia enti sidafo yanya yie sida awafo so yanya yie yenka sofo Emmanuel Eje onene busua no yenka mo mpaebom na sanka se boye efrebusua panyi Kosovo ho na aba aya opanyi yawoache bebia busua panyi wo bia yamawajo one abusua ni nyina yamamo yako ene fiada so mo amodehye ho aka ene ebu wo akomo kira koyi won dehye bezu koyi na homache yamamu nyina yakọ nyame na edema Nyankopon na oje ye de wani da so se wona wa free mu no wada na da de akire no Nyankopon bese anya ne wo na ye ne won so bekwa kohyia akodide eye wuli bebia wo bia ka akire bedu me ma yakọ bebia wo dodo no afra osofo wili eye ka akire bedu me ma yakọ o ma me ekọ ye friend bofo no chen wada enti ya sususu. Hallelujah. Amen. Sabre dia braso se ye toa so na wotwe ye dwumadie. Na wotwe nyina ye kan da ye ho asem. Osofo tete no na ye wo nuama bebiro wa nipa emfa ni agoro. De di kan eye anopasore. Eno na ye nkura hodo ye wo mu no osofo timi se ye bo adoma ye se adoma we nya Roman for na ebo dia Anglican for na ebo enya Anglican for Presbyterian for na ebo osofo ye bo first bed second bed third bed osofo asore amanfo kwano pasore ana se enyume sore amanfo kusua nyame asem na ye wo personal house no ye wo devotions ahodo a osofo ye koshia ye personal devotion family devotion ye wo home sesa nyame nkrofo nyame ma atwahia wo
mountain bi mu no hye bi wo ho maame ye to afie ho na omakohia maame mansa fie ho omakohia maame papa abutuakwa fie ho omakohia ofosa ya fie ho omakohia ekoche nyame asem ena ye penso no ya dwene ne nyina ye sika ne ajapade na wire ho sem no se osofo tetefo no mompo no na omompe omo ho anya ne ntem no omutimi bomode ama omo ade aye frɛ ne se omo ajapade no sofo omutimi di omo ajapade no echeye aso ene no ye mom na ye pe ye ho anya ntentem no ajapade ne ye nya osofo na ya jan ho ene 50 no wajan ho 51 52 60 no wajan ho ebi nya sen 121 30 135 ebi da so te asete for no ntino osofo na japade no we this japade no so abre omam ko ye koko na wu asan ayedan adua ye friends ama asan yedan asan aba ama osan tidi wona oye stores ahodo won kuro akasie mu nyina no store no ono wakwa abo abrewa ba ne ba hwe so ama ne madana no nyina ewura ne store no ma no odaso enjoy wo ne dwuma obi ye bisa se ye penso de adentia tetefo no obo modern se omamra nwoma no empa wonum ye wonuma bi wa tetefo no omomfa eni agro tetefo no osofo na difo be wura krum ha obia ahwie na adua na oba be di kro kata so na me yekobisa se eya sundwe mu no na odifo na ba kronum ana se nya sundwe mu osofo tete no obesun da ya onfa eni agro otu ho na mo da ye bi wo ha oso a da ye na ba be kun da yebi a oso a yade eba bebo da yebi a oso a wenim begu ase da yebi wo a oso a de kura no be frɛ wonsa kwasem enti na otwi me de aka da ye ho asem da ye dodo no mo follow ye ne de ana se okoye page ne so a obetime efre da brada ni nyina obetime tie da ya hodo na obeti ase ena maka cho se ye na mesire nyina so eye de bai eye WhatsApp enti obetime join you ye ewo ye platform no so wo sene higher ye be adel eto na ewie bia na ye de quotations no egu platform no so mo a etoda mo pe nyame asema be bibia ye yifri ye no na ye no kasa se oka Jeremiah nguma no a eti aduono nkron yimu duba akona nyankopon sa ono de ko ni ma adwene nkro a odwene we ho enya musuo de obema ye wiye papa ne eni daso ene ye bisa se ene ewiye papa eni daso na ekoso ana de bida oso pe wo ntokwa nyankopon sa emfiro no nyame na ni nyina ne se obonefo wokwan ahodo de sode tia nyankopon krofo na nyankopon so dode ma enti nioma bi ba beto a osofo na nyankopon ayi a kire wodaye mu ananse wa odane kobone kwan so oye nioma bi aye achiwade ana ofri nyame akwan so a nyame oba okoko na nyankopon kokobɔ no obo onim se ye soma obi beka kire wa wode bia ne babia waduru no untie nipa no ti nyankopon na nkasa de son daye efise baby bia ohene Nebukadnezar ko duru ye no osofo ye ohempon odi amantan so enti no kokra bodyguard atwa no ho ahia no kra no unya no ho kwase maso ohene ho daye na manya yi kire bia fa ho ye wo mpanyimfo pi wo man mu a wo hu bibi wo no ho kra unya kwan na wakoka kire no eno na ebasa na nipa no bi wo ha no de abeto social media no dodo no akopese ka okoho ansosofo okono ko beka sesika na okwakope okopa japade okopenim aso nyankopon no na adoma chede no egu ahodo yes enti ebesre se yensoso no yentu ye hofo na enti memo enyo bia na oba wo nchen ya osika enti na oba enyo bia na wase wa ono won komo bia obu ompo a na sebi nyame ada ebi na to eye nipa ye first ohene David no ebere okofo obeyire no odifo na time e kon nchen ene bre pa na osofo na neta epe
David akọ ne nkyɛn anka bɛyere this is a book appointment ɛbɛyere hallelujah ɛbɛyere na me yabobɔ dae so to kan Job chapter 33 na from verse 14 to 18 na ɔkasa sɛ onipa wakoda wo mpa so ana ho ato so a wada no dae mu ɛna onyankopɔn so watenetene ano sɛ obeyi nneɛma ɛwɔ w'anim no nyinaa yɛ den akyerɛ wo na wayi okra efiri amana bi ɔkɔ akotom anaasa afana bi ɔkɔ akɔtɔ ano sɛ ne bɛyɛ a ho ɛmaasa anso nyankopɔn sɛ ɔka saa nneɛma nyinaa kyerɛ nipa ɔdaeɛ mu a nipa antio nipa anwene ho nipa ne te ya adwuma so sika amafo di manim kan ma ye late ma adwisuo ho no amafo akɔ family customer me chiasi mesi ene de me mbodin hallelujah amen obu okro onyare okɔ adwuma mu ansa na waba no abedware inti umisa se me kɔ me na yeso no me da so wufuo niam ba na kɔ so anadwo ene friend se personal meditation so when you attend or so sorry no there radiase no transcom your share class or home asem bo say no kai wo niam bi esiye obo timi so da ehun wo da yenam ade che hu na atade na ehye no atade ne pepepepepe na ehye no na che say kasa sanya niam papa na say nipa no de bre wo de a eye niam bone if you say anya papa eye bone enya fufu a tuntum hallelujah amen enti ena dey nsoso no ye ena me se dae ne bo ho a nipa bi waso edi nsoso aso bone abere odada oburu so waso wo ye den a edi nsoso aso bone ne bebere medical ka cho se dae bi wa so a wo ye den a wo be yare yare bebo na yare no nkwa wo de ne de enam se ye sunsum ne de ma wo nti no oku a ne kono enko ne kono eyakuden ebo wo wanhwe yi a obekọ nkrachi obebo ho ka bo ade anim guase ne bebrew ya de ni bi obo se no wakwadan mu wadofo nyina kora be hwehwe wa yesi woni ho ansoso na ho hyedem ya de bi wo ha eye bronsam ya de anso e ba be sie no nyankopon ebo kokọ medical ka cho se da e bi wo so a ade ekuta obi a wanhwe ya ebefiri wonsa kwasem position ekuta oyo hene oyo hema oyo adwuma bi mu panyin wanhwe ebefiri wonsa wabie enwuma bebere wanhwe enwuma ni nyina begu e wodaye ba kopa wason se bibi besi a nyankopon bo wa mane nyame yi wasutire na waye ho adwuma na se bia bone bi anamo na wutuo a na nyankopon ama wani aba ma wura mfi se ohene Abimelek okofa babawa so no Sarah ba ne fie nyankopon se sa babawa na wakofa ne nti no number 1 uba bewu na nya nko a onu fiefo nyina do ababawa no bae na sebi mpanyimfo anim na ne bibi nso anya enya adwuma bi the program abafi hallelujah amen enti enanwumrei eno na nyankopon ma enti no enya se nyankopon so nipa ye friends ohene Abimelek daye no no so ye obi a ohun se daye so de sunsuaso papa ene sunsuaso body na ebere obi enti daye ma so no ade chi ya no se monfre Abraham ame eno fre ni fiefo nyina bo odwa se daye ma so na na dwini bisa Abraham kan se menyina o se de nti na o ye me bonese enti koyo bi akobu na ni to so a enti papa bi tie me yeso onyare o enu aye hu no ohene na ehu no osofo no ade chi yesi wawu so na wanka da so da ye bi asebu esiwesi ye maka se maso da ye bi medical culture se mo so da ye se emo akeka mo da im se yo wo se ya bo akraman wanya hu adwuma ya de bebo ya de no bebo wa hwe ya ebe ka wo so mu a
obi di bibi ebo obi wa yesi obi wa se ya bomi tuo wadayem ya bomi timu tuo ya bomi fimu tuo ye di buba bi abomi ye di dua bi abomi timu wadayem wa anya ho adwuma ya de ba beto so obeko a enko medical ka ho asem dada no obi wa na enko na otie ye obi wa se me so dai ya wo me pane osofo menu madu wadayem wa hwe ye yade ba beto so a okose den enko no me no kasa da ye bia wo so na ba bibia wadu abrabom wa anya ho adwuma e be firi onsa ba ko ye so be so dan na utie fu osofu ye yi utie nyina enya sofu yi ma ne ma me wu a wa boti kwa uti otete no o ma me ana so papa wu a yi utie nyina oh mpanyufo etie me ni ma so ma me ka ye yi utie nyina osofu oba kura ye be yi utie nyina aso enanua me nyina sesa enye sofu yi masakura na meka we dia wo so tinyi ejina so se sofu aban dia ya we yi estete ya friends eyi ponku isi so yi no bo na ye yi ni nyina oba besia wa ye peme wa ye jerry wa bo meshi na ye yi ni nyina dresse wanum nyam nana efronsa ade bi ekutawo no ade bi pempeso ekutawo aware be fronsa wadwuma be fronsa eno mi kire wo be so dan na ade bi kutawo na yaje obo otime kuta plate ahwefo ma abo ade bi kuta be yaje bo okra na otua kaos ewo sika na yamfo gene nsem sika usika te se den US dollars in Donald Trump sika ina ayo dem ho makra na ebesa enti no ya bobo so from na wotwe nyina ena ya bedu gina bi nura ya beduru dem se obo osofo so obeso daye ota so pa ne so hu awufo hu bo sense amafo ma wu obo okra osofo otimi ni sam obi a wawu no dawo dayem have affair obo wa an sama no bo okra no ye de s no ne eda bo ani kunu ne yire wawu dada one ne da one ne hyiana menka ne sampanyimfo anim mo fa nche me na de nsansa one ne hyiana nipa no wawu obo osofo obo so sama no ne tidi wo no ne didi bo na damfo ne classmate krom ho ni bia wawu de bi one nsamafo di eye nyoma mienu enye daye ni nyina na kyeso so ba bewu ebu o ha yo wu daye dodo no asoso nye wu na office so sa da se ka obewu aka wu da dada me kire se senior nipa na wawu no se no efrida na wawu no certificate nya adwuma biom ne office no enye adwuma biom ne car no ntibi ntu biom wo so shebre ne yekuno te se senior nipa na wawu no na shebre na sa so na ye wo to bo se wa bie company sa e ba begu anasa company na achase bafo to wanya ho adwuma obo obeso daye bi o se na me ko school foforo na me she school atade tama na o ko school no na so fo de be na owo enti e pese wo ye twe ko sa bre no bi na hwe enti ase kire no obeso daye not dan atete na watenemo eno so na wasi ahwehwe dan sa dan ye de ma okra nkodam biom obu okra sa dan no kra bubu dada ama ye si na bansoro sa tete atakwa me dan papa dan na wodem de bi obeso dan na o former places osofo sika no usika ye dan ebehye aboafo wa brabo mu nyina be firi wa brabo daye bi na ye kan chiro eno na ye kan ohene na Nebukadnezar daye no o se dua kese dua na ye bu dua no ena ye twitwa ne man ni nyina enti dua kusu no gina oma ohene na Nebukadnezar ne kese ye ena ma wura mfi se ena ye mena ni nti na ye nkenkan ewa ye ena ye kenkan eye Genesis chapter 41 from verse 1 to 36 me ma homework also kan wo fi ho ohene Pharaoh na son daye osofo daye na oson ye no ohunyoma mienu wo ne daye son daye na ya sroto mienu na meka daye no baako ohu anantwi a osofo omososo maako nson daye son no mo owie no se hu anantwi omo afon maako enson na o se ne daye son no mo na anantwi no mo omo afon no ewo river na ho no na omo memena nantwi akese no eye impossible say yanka se omo kura komo soso no na komo mene omo afon no daye na oso na se kire ne se kire se bibi wo nanim ohini ohaw bi wo nanim enti daye so no
ade hunu fo no kyerɛ ne sɛ nantwie na ayakɛseɛ 7 ɛna daeɛ so no na mɛsi yɛ adwuma sunsum nneɛma no sign yɛ adwuma wohu abɛ a ɛwɔ deɛ kyerɛ wohu mako a ɛwɔ deɛ kyerɛ wohu akakaduro ne besi a ɛwɔ deɛ kyerɛ adɛnti na mpanyimfo ɛna fia dai ebi ka kyerɛ sɛ ato yɛ na besi no te besi na yɛ wie yɛ ndidi efiri sɛ yɛ de hyɛ bi yɛ dɛn ɛdafoɔ enti wo saa nneɛma no nyinaa wɔ daeɛ mu a ɛkyerɛ danger ma so amane mo amutwi car no osofo okọ a road sign bi wo ha wani boss wa obi bia wa onim road signs bia wo say o apply brake say okọ your friends wo highway speed no was so said den e was say obafo chese kwan na ba bia okọ akoduru sharp cap wo wa nko form a obenya accident narrow curve bi wo bridge bi wo hallelujah. Eti nyame so da ye kyerɛkyerɛ saa san na ɔma wani aba ho so obo we bre o NDC mu NDC na aba power ye chia essentialency baby bia President Mahama ne na panfo bo nyame nkyerɛ ɔmo na ɔmo ban na ɔmo hwɛ ɔman Ghana enti ka president abaso no e was ɔma opposition be if you say what fight ama mo party abaso da ye bia wo so nti osofo say president bedi 4 years a unya appointment obedi 8 years a unya appointment obu bre abandada no penso eye MPP abandada no penso for 8 years o come party no also president the former president eye Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ono so ye chia no Addo Showbo ono na panfo so oba so no wa ma appointment daye bi ososo ye no e senior makwan daye na kire se e komba be aduane be bu 7 years na after 7 years no e come be wiase no ado be ye den eno na Nyankopon pese ohene fellow uye sikani ntina nyame be son sa daye no yes enti pe baby na fa nuane gu eno na ma Egypt be ye Egypt di ewo wiase nyina no enye bibibia omo sisi warehouse akese eno mo holu nuane ti wiase nyina no e kom ba na Egypt nko na aduane o eno na papa Egypt for di nyomo se taba eye daye so daye ben na wo so mame daye ben na wo so obi share obi tie yen e di si ha osofo beso daye bia no na oba ne na eda be ma ne na eda obeso daye obu okro ohun nipa no enye ni nyina na ye spiritual marriage enye ni nyina osofo daye aso sa oni obi da obi no da no obu ho a de bro ye hu na mmere ene yade yo ma men kire wade obu ho a ba bibia waduro no ka o ma adwaman owo yire okunu obo okra wadu ne mpanyin fees ma me ne papa ba bi owo no kra sebe ne spinal cord nyina mu agugugu so be so da no be ne da obo se ye de hu na mre ne yade basa na ne BP ne pressure diabetes yade na stroke number 2 sunsum na no bebire wo ho a ebre wo sunsum ase osofo na the bad luck abrew bo onioma yeye no so sa da ye ne pe na onioma nyina sei aboafo ba omo nyina be firi abrabo mu wo ko so mesi nyina na omo ko spiritual marriage sunsum na no obo wa sunsu bia embe wa obese onioma keke no ko ena obeso da ye na ya sha okawa eno no mu na gina se sunsum awade ba obeso da ye na ya ye wo ho ade obeso da ya show gon wala ti awale ase no ti awale ase tubon se awade na sundwe nim be ma na na so oba no ne phone na ti ato osofo na ofa ato yi ada ne ntokwa ni udwuru wa unti ase ade anya bufuo osofo na de bia jada abusia no ena ma me tatefo no ntum na me hia nipa 5 pe munteni yo obi biara nyoma me kan no waye de ben victim wo ho why affected safo no na me frɛ mo mfrɛ sa dae no asofo nyame somafo sida awa
fui asema mo ka ne pepepe na me waka say na ma biebie adwuma me so saa dae no me nuama say na me kutapomode ma mani ama me hoso na obibia so a waso saa dae ne sese wo fie se otie wa buruchire Ghana onye ho adwuma de sese oye ho akonkyere de sese otu ho anamo de sese okohu ne sofo de sese o se dade bi ye den atwa dade mu de o chenso enu shira Hebrews chapter 7 verse 7. Sabre MCR bonfa eye tatefo no eye studio lines no ento TV nen eye mienu mo amutie radio mo amuhwe TV no Facebook no je ewo hodada mo hu no na mo amutie radio no mo na me bobo so ama mo eye 0557 0557 000 000 967 0557 000 967 and the last one 0553 53 89 numbers ni me no wa offer bia wa ya victim and I praise God. Hallelujah. Ma Udini baby okase free na daye no waso be din so abra wana. Ani odi bi na with perception Accra. Mo. So daye no bi ku ware. Iti me so daye no. Enti na bi eti so hwi no na me bom pa ye na ntena sem. O am tired. Oh yeah. And I feel so the daye so no one. Also me so daye no. And also the American to Hana, so the dark and one to Cocoma, no family bank, until but that way, no one said to Diana, will people are a family card. I know. To me, Mr. Daya, and make you say, by say, eh, nyame do, enti no me bia besia, o yichira, o ye ho adwuma, Erade me bompa de me ma me sherad, Erade koswa manen kind daye, obone fo no hihye bia peguma no, wo Yesu demo, amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase firi oba pa die na no wa. Pastor, your family said la make us sunyane. Pastor, la se me so dae na me ya yo fro. O mo abeni bi kuma kasa bebre. Na bi also me so dae na me nam toilet so ana bi abola so musika so kato me nse mu pena ase. Mbo. Me ye adwuma kana na e basa ni hu. Mo. Enti sa wanye dae no ho adwuma ama na mfru fua ube hu se di ube bi abedu bebe kura no okurukura mpa wani mo hwe biom me no bo sa dae no bi Yesu di twam fru so amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby okasa efre sa o peso so amen. Say we also mo o na me bibi. Na me bibi. Na enya mfanso so bo ne nemre ho etoda so enya etoda kra de wo hunam mu no ebu okra da dware bi do ko obetimi aso ye wo so da ya hodo a emfa ntimi no bompai mitwa da ye no fro so amen. Praise God. Hallelujah. O kasa free na memo odi na ka asem no Papa Patrick me kasa wo Kumase. Mo. Na 2020 me so dae. Na esi me da ho na me se obi de ne sa bo me kokusu se. E kwa na mani tie. Mani tie man na ni be fi kwa ma fa ni serious. Enti afa wa ho na makoma. Na mi hu ya me. E de sa papa e be kan me to ho no mo me ko hospital achimota me ba mampu kole du ahi ji konfanote kopim se papa me kopie prayer camp baby and say fast prayer sana enanyame eji mi kwa papa na me so say no bompai me de wo she Kristo mojem nyame restore nyame bia wa hwere nyame restore no back. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello papa. O ka say free me modin die na waso da die na de abere wo Amba so de ka say free Kumase. Amba so 2019 so da na be ba ko kita enam no mo hwe
I said, Precontre, and nine, maybe no more than I'm doing. I'm saying, I'm not more than the and I'm with many say, I did say, yeah. Now me offer him a juma. Me name more boosters that time to me and say that. Hey, also sad, I know, never boo. Oh, free, to manage us at Yamaka, just say, and 9. Yeah. I say, free for 2019. Your power, yeah, sign it out of frame. Why? Sign it out of frame. Me bomb by say, when Nana Buono and 12 years, Uber Nante, or so for 7 years in it. Hello. Praise God. Hallelujah. And more the Okasa free na dear Diana was so Ben the better war. Make a family Jack and capacity Tamale. Tamale, more. Now, so nothing like but I was very last week. Sudana come over dying. A comment. And the Sunday, dear, show my dear, I did dear, the Susan, Diana. And Tinoma cost you man as a new man coso. And he probably be uncle mammy. The she promised it. Mamma no bompire, ye signing out I have free. May the old share Christo Mojam Diana was so sacrament county yade. Be chum through so amen. Praise God. Hallelujah. And Mo de Okasa free, Diana was so this is Transborn Abrel. In Coco, Mo. My new friend, it's new to exactly family time last me. And only I can do it with it's only a rejection. The wish you get to the papa, don't say yes to me. This is 1 year. I think I have to okay, a good and I we won't if you didn't say that I know the school, and I can be 5% when I bread it. Me no bompire. Me shut that you no fruit so say you didn't two fruit so amen. And for that you grow, your bad say about creating awareness at for praise God. Hello, and more deal now Okasa free na deal. Takwa also die dear Lady Abra woman. Let's put the idea na mani we no. Na me huno. Let's put the idea na mani we huno. Na why me to why pasta the idea me so me my brother. Me no bompire. Me chat ye no fruit so wo yesu demo. Ye free for this I have free. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. And more deal. Okasa free na die ben na was so ben na dia bede wo. Me pata free do wa ma me mo. Me so die bia da to na before we was one player mo 84 uja ni me no bompa me suma urade asem ko dodo wa urade nsenya no sunsumu bi amen amen praise God. Hello. Hallelujah. Memo di okasa free na okasa free gaso. Bibacho maso da bia na mi twensu na mi san ekura matna so wo me mofrabre na me woso. Nti amana se me yare san ko be wan ye ni yare nko na me yare. 1 year. Bacho na. Yasane out ya free. Minti be mfa biom afa baako gina so ya producer ma memfa sai ni pakro no wa gina so ache praise God. Hallelujah. Papa me kasa fi ada nko ame enso so hello akasa yetie wo me ba young girl 9 years was on that say aye nya nchira aka no ampa kama aka me ba bema me no bompire at the boni bia ye hihye se mra ono mba so Yesu din twam wo Yesu dem amen mesra se mentime mfa ofrafo bia biom na we no de wasa osofo gye se ye toaso na ye biela na ya bompa ma saafo no amo
mo mo friend nyina mo nya friend na mo fra ye ntime emfa mo fa nche ye the time na ye adwuma ye bompa ye aka ye ben say 4 minutes ye the bompa kasa Awurade Yesu da ye boni bi amaso ana mi wura fim ho na me refim ena nwumre mani aba me ho so sunsan so boni bi e de abrɛ me Awurade break mame Awurade break ne mame me de Yesu din break emo adan ye ko ba bi efre bi wa no na bom pa Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Your bumper, you chat for the weekends, the share radensa, Ubobeko ye, Ubeko wedding, Ubetu kwai, Umetu kwai, Ukuruko baby, a year, your bumper, the weekends, say, Yamen share so weekends, say, Yamen ma ubi home mass and for Bushia, Uma, Ukru, or Yere, where Bushiano, where Juma, your 4 share radensa, so weekends, and yen shirama, or born furniture she be, and yen shad, you in the weekends via, and yen shirama, be one of fat or share radensa. Yes, Jesus, me jina nyankopon asem what Psalm 37 verse 5. So me the weekends nyina share radensa we different ufiba ono wabusua oma ensimu ye weekends o ma asem wo yesu dem jeme so say amen mo Facebook no so mon type amen me bom paye egu nsuo no so no documents na so me hye nyankopon asem tumi sembo wura nsuo bi a wapagya mu nsuo ne na ne yesu moja ena ne ayare sensuo ena ne nsenkyere ne nsuo de odi nsuo ibeye biara enya dance o documents bi am frɛ nyame favor nyame grace ne nyame adanse egu so wo yesu demo ena mabompa james so say amen number na ye bombie ni nyina ofra ye yasane out no ye befa na number back one aka ofra so ebeba mo amohwe tv ndi numbers ne tre ne nyina eye 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0557 000 967 0553 53 Yamishra Sa say one mere any what daje mo amofrefe Europe, Asia, America nyina Yamishra munyina mo amodaye son mo sha se nya hodwo da ebu oso age se otu hwana mo na etime aboa Yesu ama efi da dwoada ekosi ne fiada ye besa ehia e was Sumpa first service eni sida awano so kosi se ye beba wo nchen no Erade Oma wa dance mo am wa dance na yenya mbiem next week no ye bebie adanse so atom na o de sida awa dance na ba nyankopon so eya adoma o kira memene dai efre anopa no nsiam pa mu 6:30 ko no eya fa wa fidie no to Sumpa TV no be ho adanse ahodo a kira so wo so ha no nyankopon ba medi ufi o share radensa o dan mo nyame ma o na me home na de papa nche ye baba. Have a good night.